Impagnet na se dwumadie na wo hwe yi. Se de onim no. Ye hwe history anase folklore anase mysticism ade bia betima aboa yen aboa nkyirima na ye ka ho asem. Yen twetwe nkomo enkofa ntokama but o se de pesua de. Masa enya opanyikese ba ko ewo dwumadie so. Opanyina kwa ba. Ya minya. Yo, where there udi hu here because I'm for them say your fro ofori because me know I show ba ko ni mi be. Osia dia yo ajmambadu ka history or ka history or chere history or social media. Onani ya adwene efa ba bia aduanafo free aduanafo pa omufre he aduana efre he. Na nsema do ma hene kan. Nsema osia dia yo ajmambadu the second okan ya na nukure bi wom. Yo na me da say so. Okay, so na do ma hene ensem kanye no. Ensem ni bi wo ha. Enti so papa. Enye no kre so. Ade bia nipa na obi che ana na obi ye ho da were me ka se eje hu chi no ano. Se won tiate a prufu ana fa ko ba bia asemi bia wo. Menyini sa atebidie should be the result of trying to settle a certain dispute. Domani obia ni ho, obia ni sa apom ho. Emom na wamfie ni wamanafo de na omo so te omba bi wo ho. Na akire doma ba besre wamfie fo ba bi tena ya omo tena ba bi omo besue de omo na omo frɛ ho akwam kuma o sa akwam fi na akire omo tukọ ba bi a omo kotena ho doma afọ de kokyekire wo ye frɛ ho domain na ona wamfo frɛ o na ntena ye pam ho ya de fam wampam na wampam ho no matena o machenyi din na be frɛ no doma enai doma hin bi ani asante so da Wampam asema wo kan ene doma anase akwamufie a transition be ye doma no. Emsa onsam kan no bi ya enokre anase enokra ne sa. Opanyine bi akasa na yenti de okan na yento aso. Kocha ene de nkonko tena ye pum ha. Ntitete na doma de wampam. Mi anhu bi. No. Bama baby ekokotena e wo wampam. Na ni nyina achi no. Obi ba bisa se adanti ne wamfo ye de asase. Na sabri yesana esom aduanafo. Nia ewo ni se encherpi ya na na doma hene okoprapra shetu atakrum onu agina oka no kure se asase no eye wamfo asase se doma hin ko bi no betiwa be ye ni dikan ha na ye akonafo ena dikan ha e mai ba bitina na edru ba bi no kwa no aka se wamfiefo frɛ domafo se eja na wo mo frɛ wo mo no je se be papa ne aduanafo na me be kire bibi kakra na minim nyamine ni se ohene ni bidi wamfie akondwa na ne papa ne doma hene bi sa doma hene ne ye frɛ ne ponya pasa wuku ni nua ye frɛ ne ye boa ya ono na ne ba ne sa ni pa na wodi akondwa ye na no kwese so eye doma hene ba nti ye kodu ba bi no ana broni etiti district no ni ye ne rekun jama ne fonya ye bomba broni mu se ha no nti ye se the criti wamfie e district edemabe that time so ye wo wama wiem wama nafo wam asotia no ye wo wampam ni ye wo wam ni fie that means say wamfie ene the capital of wam what you say enti ye se aduanafo nka wo mo ye den e ba be hye sa agunafo yase ana tete no woni se obi agu no papa na na ko sensu na ye hene obere tuma ma na papa be hene ase na de mintimi ma ja me hene ase ti sade a yemfa ahinkura enye yemfa adena maye papa na yenka se ye be ma ne because do ye ma na kire se
abusua akɛseɛ mmienu na yɛte hɔ no ɛsono bia na nakraboa agonafo akraboa ne akɔ a abɛkokotua na no ɛna aduanafoɔ deɛ ne krama na gyakokotua na no ɛso ohun sɛ saa deɛ mmienu ɛnyɛ baako bia yɛ different entini bia na abusua kuo kɛse a ɔso na kundwa nam ɛnso so ɛkɔ ba sɛ ne papa nti no na ɛsɛ sɛ ntiaseɛ yɛ adwuma saa tɛ dɔm no so nnɔɔso ntiaseɛ yɛ adwuma na ɛba saa no na asase a wɔmfie ɛwɔ asase ne broni ɛna ɛdrɔ plan to so wam asase no broni ɛyɛ plan to so na ɔstarte 1923 na owie ne 1929 1923 to 1929 nti ukaboma 8 years ni broni di draw wam asase nti uhwa ne wam asase nti asase asabre aduanafo yesomba yete so no eye wam ankasa asase ukọ akafia no ntiri man kanse nka camera wa de bekire no ukọ akafia seal ne boso ade black ne na seal enti no wamfie obetu ya pagade akire no because ade bi wo ha na ehia weye ukọ akafia ubehu ho authentic grata edaso ubie inside wam boundaries enye doma boundaries wam boundaries wam certificate ya eda ya sase su ni what you say enti no nananom asom doma abesine na sei enetie but what we na se ade bi wo ho na se wan kire mi ya obi wo ha na onimni ohene toaso nti asante tumi no efiri tete na asante wotumi a akurama abesine ise kwa de ayekese na de akoye ni se asante ade e frɛ ne ntokwa yempebi mkopem se saa asem a ye kan nyina ye nanam na omo pre ba bi atena na omo pedabre na omo pese omo de kyerɛ omo kru afei na omo pese omo hu to bi se na obi amfa ntokwa amesa na omo ntim na akon ni ade na ye de settle o bibi a na ye ntiase nti no doma de ono no ofura kwamu ɛna ɔyɛ n'abusua ne dɔm efiri akwamfie ɛna otutene yɛ ɛkɔ baabi a ɔte na hu sɛ dɔmafoɔ no ɔmo nyinaa ne akwamfoɔ nyinaa ɔmo nkyi paa ne fɛ ne sɛ ayi asumenya so ɔmo nkyi paa ne asumenya nana bi tena ase nana bi ɔno ne kama mu nyinaa ɔba a ɔwo du ɛno nti no yɛfrɛ ɔmo edu ɛnafoɔ sɛ abrewa du nanamem nti mu yɛ edu ɛnafoɔ ɛna yɛbɛfrɛ no aduana ɔno ne first ɔba a ɔwo du na saa nana no ne yɛfrɛ nana kabre so nana kabre abrewa kabre ɔno ɛna ne kraman ɛkɔ omura mu a ɔde gyatia etwe na no baayɛ sɛ ɔkɔfa ne hen ɔmu ni baabi a saa ne yɛmfɛ ne kraman ne yɛfɛ no twea nti ɔno sɛ ɔtwea yi akɔfa eyi abrɛ me na ɔmo hu sɛ eyi gya a obetuma so nti tete no so no ɔmo sogya a na ɔmo mpɛ sɛ bedum nti kɔda tam na egya ho ɔden sɛ ɔpɛ sɛ sogya tete na ɔmo de ɛboɔ ne twe ho na apa na ɔmo de a na ɔmo aduane adi ti ya ne bu hɔ before sɛ wonya gya no kora na wabrɛ ti aboa no kɔfa gyatia ne baayɛ a ne tua na ɔde baayɛ no ɛmo ɔmo bɛgye di sɛ krama egye tua na ne yɛ bosom bi a na nanom aso ɔmo sɛ ɔmo boa ɔmo nti abrewa kabre ɛwo du ne nti no ɛmɛ yɛfrɛ ɔmo aduanafoɔ na abrewa kabre na abre bia ya ne bisa obi ase na ofiri kuro bɛs ofira asumenya ɛsɛ ɔso yɛ aduana ni deɛ si na ofira asumenya na asumenya mutu kɔtena ebi kutu tete ne ntɔkwa ne ari nti no ebi tu kɔ abusua ne nyina nkɔ mpanyi de ɔmo ka fie ebi tu kɔ akɔtena eastern region hɔ baabi a ɛnɛ bi asaman kɛse hɔ amo baabi ɔne frɛ no nyanya do hɔ na yɛ akomfo fie
no mo ntokwa nti no mo ni ayi achimfo nso no bekom wo mutu firi ho nti no ekuru no behwere wo ho mo kotena ayi so ana ntokwa bi si ntafo mienu ntem esan se no mo nana ahye obobo so wu a atakuma bi di ade bi won so atapanyi na unsa aka mamre mu de panyi ni di ade san se ni wa man ensa ya ofasi ni ade ti unya panyi wo ye mfa akunya ma akola yisi wa ye ade bi a onsem fata ti akunya ni to sa no na omo maame no eka se na no fa ne kan nti opese de ma ne baba na omo se da bi amamre kwa so no panyi ni wo so di ade di sa panyi na odi ade no ono ene ayi akomo hini ya sisi wo ya owo akuapem hini no so ati ase onne doma nyi apanyin wo ye ntafo na wo de abufo tuye that time of na otu ne fa ni kire mesikafo omo ba ya be tena ibi on betena kumawu omto fi kumawu na omo tena bebi no be so suntreso na isenka omo nyi ba atena na ho nso no omo kodi nyame na sema ma na se tu beto omo so sa omo da kupi and the current day doma na uko free ayi ye fa ne se akwamu na otu kotena doma ho na ene ogyekiri kura ma ba ye bununi abi we asante ni we akani de be wonya bununi ebunu aye tribe ba akopɛ ebunufo eni techimafo omo ahinkru ne ye fra obunu mines ne kru bia no region mbogyeche no just 1958 ene ye fra ho ebunu region ana ma obi o bia aklemu se oye bununi yo na yɛnhwɛ dɔmahene nansen wɔ se santehene ɛyɛ paramount chief saa kasa na wo sɛ na so hu no Osantehene bia nye paramount chief da efiri titi besi ne esantene ne se osante ena mekan ne yeti asante 1701 opimzo se tu na first asantehene the first opimzo se tu ti na asante no before so obeye asantehene no na aman ni nyina ka bom e de omun konwa aka bom ahye apagya ne tumi no ama na beye omun nyina ehene but they will follow the American. Ethiopia. In Saturday na 1701 na o se tu na se tu be di ade na if you na be na Santehene no obebro oman hene so esan sa man hene ni nkonwa ni nyina no omo ne ama ne betena so so o tire me jana se kosibro ni ba ha no or ye the formation of chieftaincy act no obehunu say there is a empire omo ti omo ba bia omo ye exactly like omo British Empire no inti omo hu kwan fa so ye ntotoye ye nhyehyeye ye ruli ekru na omo hu so omo na be disorganize hye bia inti omo de ye mfre ya Santehene ken nya asante kasa ye frɛ no otumfo no kyerɛ sɛ obi a otimi ade nyinaa ye timifo timi kasa otimifo sana atwi pa sana kai otimfo ono obetimi ye de obetimi untimi unni ni sunkuni nti ye otimfo na ya be ni otumfo na otumfo no enye din a obetimi kasa Santehene de nyame di ato no so nyame din ni otumfo Yakupon amoni di anchire obia even Jesus Christ to amoni papa di anchire obia na kasa bia sefata na esombo ma wa o ka kire o papa yi no o kire panyin bia otimi ka kire nje akamfo na ehum se igu ade ma ye hempon no se ebu ni ade ma ye hem ye Yakupon bo soro ne asase nti ne fe no nyame tumfo se de ni ye Santehene di enyo Yakupon bo soro ne asase nti sa otumfo no yawo abusua bia yawo abusua panyin yawo dikuro yawo efene sei abrempon ene yawo aman hene ene yawo opemso anase otumfo na otumfo no ne twidin de bodomewu idin pa no bodomewu
Enti onyumtifo de bo onyum se obodo mewu a oda apem Asantehene din no. Ti Domahene wo so osua otumfo e fa no modo mewu. Ono Domahene ni twi din di sei. Din di manhene. Otumfo onye manhene oye modo mewu. Mia mi kro mi fra Asante Dwaben. Mi krom Dwaben hene oye manhene. Ampa otumfo onye manhene. Kumase baabi a Asanteman ni nyina gitum se ye kropon ho ne ye hene tena na onye man se otem person chenase Matwas pa. enu nti no akonya bi e wa Asanteman mu bia no abra o say to the first ehye no yem no no abo akonya ma wo bia wo hene bia o ye man hene bia akonya no Asante tu ne boma o nti no otimi ka se magye makonya na akonya nhye na emum ka amamre mu no enye Asantehene yi akonya ma abusua Oma abusua no oba panyin na wofie ene yi ne nana a opese wodi akonya na muyi ni wie na muye amanu wie a mudi na be kire Asantehene mo abisoya ma no e kire se akonya no de be hye sikadwa ase tumi omu na yekese na kyese timu nunti akonya kese ne Asantehene dia no so oye rekere na aye mrento asema utimi tu free su sanity ti Domahene ega se otumfo ye paramount chief and bro for our school and so a judge. You should have known better. But otumfo, even British free be king. They see otumfo as the only king in Ghana. Some are British for class 5. Inti Asante de ye de ne tie ba bia. Ye ni broni kon 1932. Na ye di broni so. Na broni eba 1901. Omo kobae no 1932 na abrofo no sa de Asanteman mai back na ye de ye intine de tie ba bi a ye nhye Gold Coast ye nka ho intite no broni churubuko a ana oye mra oye Gold Coast and Ashanti Kingdom and Gold Coast and Ashanti se na meka wate ase na ye nka Gold Coast no ye de ne tie ba bi a ye di nkui dada izanete nti Asante de free tete no ye tie na ye tie na ye tete ho history tete no Asante no de omu nim ne se de dodo ne nim ne se ye form Asante no omu yi akokodrofo akaman akokodrofo omu nim ntokako omu de form Asante omu na ne ye ndi se ne ututubo na ye obi mfi wa is because ye nyina ya develop ya advance ya civilization ye koye nim ene ho na pese okontokwa but obi amfa nhye ne tirimu se ntokwa ntwa mu ebi na esi o Britain no England no omu start the route ne efenisei basa ye abakum ho me gitum ye se betomre bi a se yamfa asomdua ntena ene ekura Asante ho aye hu abroso no enipa ndi pese omo ye omo se ese ye gya ntokwanti no ma nso mehu ese sibo nka bi ma mfa sibo animu ni agro na me nkomra da bia one day ahwa na sibo akana no atu na afi wakoka edwa enti obi di se na Domahene akonya na wote so no I put it to him say akonya no nya akonya tuntum enti mi so nya akonya tuntum da because nana ne ba na o ma me di ni nya keto ni free akomu ba no omu nya akonya tuntum no ti akonya ben na Domafo de betena so omu di omu e question a one day am bese bisa bi oben akonya no ko chiri because akoma akonya ba akope ba je wote na me kan Ana se metwati ya si emfama akoma kunye ba kope enti bia na do eni akunya tuntum ana se mesate wasi yese follow the wo kan ya do makra call bono no umkoto wanfiefo enti Domahene is on record say ombasre da bit na from wanfiefo no enti se ye ka obi owo akunya tuntum kura na ibe nka ye wanfiefo wanfiefo no so no na omo hye Nana Akufo Addo nkrase enti Domahene no hu se Nana Akufo Addo nkra ampane wofa no omo ye aduanafo enti wobo no ho asafo en na odete on tere ne de no akoye aluta sem no odete nti wo ha besi ne sa spirit no enye ono nko na ye bi o Domahene di nana Kusina hunter spirit na bi hye me Domahene besi ne asase otiso nyina Asantehene dia bia Domahene Asantehene
ɛhɔ nyinaa yɛ West Asante wopa kɔ history mu saa na history ka kyerɛ yɛn the whole Bunu region ni nyinaa yɛfrɛ West Asante sɛ nyɛ saa deɛ a sɛ akonnwa no ekuro no yɛ wo dea deɛ a ade tena ne yɛfrɛ West Asante sɛ wo so woma yɛ womadi wonsom sante dadeɛ a ɛdin bɛ na ɛda wo so before ɛfɛ ne sɛ independent before 1957 ne ɛdin bɛ na ɛda ne so assignment sir British no before 1957 British no who say you were the same setting and you were some culture and values be as I say just that language didn't differ. So let's call these people Western and these people Ashantis. Ebesine mse do ma hene wona dwene mi se wo ye bunu ni kura se ntachimafo mse wona dwene mi se ope se odi tachimafo kura so I so see. ya sa tumi na ko beka so na on ko beka so na ebunu fo hin enso ntimi mamuda na mche so ma me anwo wa anwo tachimafo no nkasa ne nkyere se ko mo paso wie e na mo nya o madwene se mo se akanfo na meka atete yen me ne no ma na do ma hene kasa mim kasa ya na amonfo ka bi na abunufo ayese sa kasa na mesere se me na mo fidie so asre youth ni social media bloggers ni say abunufo ni asantefo ni any problem bia mo ka mo de waye boniti mpanifo sense mo ni ntini ye echedi edoma na yesa eti mfa gofra abunufo nyina se o de mbaza mchira se santima imu ke ntino e ka se ye nyina ye nipa ba ntino na doma ahene pe na ate atua oye otuate ni aneti Yeah. Opinion of Rebecca was a P. What the aqua, Yenchi, Waka Bakasama, Tina Punim. Meme bia bia maka bia no okọ Ghana libraries Asante libraries ani nyina o there's antecedents history ni bia ebake so what I say nti se do ma se wonye ondom Asante da before 1957 near or say just a question and I make on the answer Western Ashanti, I know. Western Ashanti na Asante from just 1701 there automatic we over Asante ni yes Until it just asking nyina asase no Asante ni dia na ono na onko mechiw setete no but in actual fact no what to be no Ghana in our chieftaincy act no a family and relative way e betimi ato Asante hena no asem na because court ni hu ni say sa history ni nyina Asante hene ene ne fapem and nti no ka kire o say sefa say ahene ni akonwa asem de o mfa na no nto asem bia mu makort bia nto mu da na kire say ifie omo na omo de history na koma court and a court no interpretation because yeah original history no sentiment mu na wo but na make what they say Matias here. sabebe nti Asante hene wo kasa enye na hantan so say me Asante hene nti metima tumra guda bi na mum sefa sa ahensem ne nkunyasem die ho na ope ono mpni obi o pe kasa too much and you see this is a king we have Asante odoma boawo ema mpuntuo ni nkrundie bia na hyepa bia ba yedi bi ba ofie yedi bi ba okrum so what you say doma owo adwuma papa bi di a eye kama ye no doma akrum ye nhwe because doma ye kro kitwa ye just a city ni kakraka no uti kra emfa compare e fe ne say tafo na be compare the whole Asante man Asante wo 65 to 70 paramount chiefs under Asante kingdom so you can imagine doma hene paramount chief when e share no doma hene not even a single one because na dwene mu no ohunu so mpeso bi ni be epe so jide bia woka we no woka we dia besere nsa akonya na wote so no so ono na onnim the value of akonya na me die me hunu se nya akonya tuntu enti on treat me fairly na me hunu ko akonya tuntu no da so wa akwam isanity open Medasipi, impegna tenase dwumadie no, Edebesia, Mesa Bounty.